na ohwere de mo koye enwumasua mu dia ene wo kwa Asempa na ye DA class of schools e wo apeguso so jama mensim wo poema ntemu ankoda efa efie nkonya ye di tenase twi makoni nyadoe eno ansa na won de akọ school akọ akosua de se nkonya ni table ne ebi ni ho ti ama adesua ne adekire ne nkoso ye se de nka wo se osua ni bi ehunu no Adom Kasee etwaso. United Nations Sustainability Development Goal de atoso 9 no ekire se eba na nwomasuan nko ade a ewo se obibia etumi ekobi na pepepe yonso so etumi eye adwuma na emfa ho ne sa gosi Asempa na ye DA cluster of schools ye no wesu jamai mesere no wapu ye mantem ne mu no nkonya bia enhyeda eni ho ne sente no na ajuade suafre wo honom no so pese wo ko school na ho eto de a gise wo so efia konya free fie e de ko school no mu sanso so na de suafo ne bi etena form wie ene sua de ebe nso so ho no ma dex baako mo friendnom na wo mu etiso Adom Kasee kopie ho no ode to yanim se ena munkonya woni bi e wo school ne mo nti no empendodo na ano e ma de sua na de kire no mpo anya akono ye nti wo se sempanyifo ebetumi aba wonwa ye pedex na ye te class so a hit and I am pack no so say for I intimindo na blackboard no so yense mucho so ana mu ho afi na ye pe projector so textbooks na ono ba kunti se pese ya na yet group nti ye feel comfortable pe some textbooks ni be my dex hit se so ya dia hit so chi nti ye hia fa eto so tutu obinum de ekunya fifie ba pacho ye ni JHS na your class and so na hit ena blackboard nso ye teacher try na no ha ye fienti e pe whiteboard minkasa so table ameteson ehie bi ebinum nye de ebinum nye bedo nti ebinum so nya egu antena so ti ye pese woto ebinum ma ye nso ne ye tena so enwachi head teacher wo Asempa na ye DA cluster of schools ora chekna na yaw Debra ekire mu se school ye school ba ko amensen mu de ache yie pa na nkonya wo ni nti no e ma adekire ne adesua no ntumi enko na nim se de sese eko na school mpanyimfo na bom homodin a ene mpanyimfo ho nwomasuan nsem so edi nkomo se nka mo betumi abowo mo na so besi ne enya desem mo bi afri ba bia aba no how ba kese pa mba enrollment no mo fra no do na ofem pa timi kom na me hu se desk Senipa school for 140 oha ne na oha anan ana 140 na se 25 decks no use ya ebinum 33 na what decks ba akoso ina fe ebinum so the kitchen stool ina fifie ba ebe de na mofra no go school a obenya be bi a kire ho enti na ya ahometew enti na ni sa no be se metu ho anam ho kakra e wo decks issue no ho